like video ya machine me machine me machine pa essence e dey na e be so ama Kumasi Traditional Council nananom betimi aba abonten hu bi da aba abonten aba be declare support e dey ama John Mahama hu bi da o maka so akire enioma Mahama ba oye chese nana do ne na ba o ma hwe ama o na chese enioma bebre so mu ewo nana do aban ebie mu so no na chese me ya age di se nananom hold grudges etia eye nana do because o hwe nsema omodi atudwa me ma hye o nyansaputi me ma hye how because maintain independence that na nananom aba abonten be declare on support I catch say empokra no President Kufuor oh come on President Kufuor anya de Mahama ye eh obusu asem we mu drupa o we dwene ho a me tiase how asem we de obusu me no wo comment section we slow maintain independence da bia na de what independence so nananom bia wa asanteme betimi aba abonten abeka nsem bisi me ye machine obusu ye tiba concern chiefs of Kumasi Traditional Council. Yen yakasa no pay. Ye nebra. Yakasa ma amampani John Mahama yamanetiri nkwa. Enam ne papaye na humobro wo munti. Ya odwina asante odwine Kumasi ne asante ho. Tina yen concern traditional chiefs yakasa yi. Yakasa se ye de nyame ase se Mahama wawi ye de nyame jano ye de nyame dinachi esanse owadwen papa wabay bi pay anu wabay mfu obasa ye ahwe ye go waye bi obebo aye ohwe aban aba na ho de Mahama to ho a evi Kufuor kura nya nyonko ne Mahama ya de yie na office no abade a na o se concern ye ma oman no oman nyina hunu se asante ta Mahama chi ya ye nananom ya ye hye ye doso papa ne nyina nkofia ha ti na mu mpanifo ye hye a ye da nyame ase ama Mahama Joma ye oni papa otima otu obi ase onti se yafo no nti yadaru ma se wabade a ne akana breman na soadu na kwesi na breman wadaru ma enfama na ai na so mfa bi kan wadaru ma deboso unso kebi kan asante man yese enyo obi ni obi ne de waye ni yie Mahama obetra konwa so wodi mfie miensa pe me de menka de oye ma Ghana nyina me ka de oye ma Kumasi man a sante kura so ka ho oba ye Kumasi airport na edadagwa ebrebi buzi akaso obeye eduru so oye si apa no se video nyina na odi kogu wanchi ya nye Mahama bae was there be praying into a bomb no siapa ho a plane to no siapa ho a plane in si form enti obeye no waye na said de nyame be ya dom ama sabi yetukwane a no siapa ho kra ebetima bedu Kumasi
ana na usua pa onkra no na se bebi hia se o se e konkra kwa ekra pray betimi de ekọ wo ye phase 1 e ma ni je buy empo ebra ke David ye de apamadaka no buy no ani je wo sai ma ne ntoma kura no e patugui edu ba bi kura de se bebru ye wura sane hene na phase 1 a mahama ba no aye ninti no waba no ho na wone no asa so ena sakura no a ne kwanso a so sane hene ope ne man yie ope ni kuma man so yie enti ehwani gie set the David decide na ntoma kura pa no no wasa na ne kwanso a de toso mienu kuma se edwai enipa sha ase free ekwame kuma breso bepem sa bre nyina aman horo abaya obi ani wa oyeye mahama ena dwene ho ena os da bi kuma se edwa no meye maye ni yie ewura sane hina dawro ma wole so na sum ema no kope ho bosia ema kweyiti marketi sane no amu odi mu tintimman ye nyina okọ ho okohwe ebe so ope ne sandma yie ope ne kuma sma yie ope se ema ne mema ayeti ase anya ye kura no ebetimi akodwom na ye tom bibi anya ka presempo a na ye de ato aduane adie wo be ye kura no na binim kura se wo je ho na binim kura se biebru ye wura okodu galamse na so asante die mahu se amama hodo no menka se bia tradition na so ye mpeyasem se ye peyasem a enka hospital a mahama wasie wo hwe de wo enka we kwa mu afari sanehene anu dem ena mahama besi Safari hospital sanehene anu dem ena sawia eso ye afedi e beba kura se kwofo no che hospital akwa me nkoma ye afi kura de ebubu aben wo se ha ena bo eso ni se pega no ama wotimi ekwa aben mu ama wotimi bu man so ye ho do a na wotima ma ye na opaya sem ena nye sebe aben akufo ado aben bo santeman ekwase na kumaseman kwase a nanka hospital akofo no che kwa me nkoma na ye ebubu aguo sanehene hospital no ya first camera no na so enam so do no man no pede ma asem no wo se dabi me man enwu baby ye de e bekro de en ayarsa ayade a wo fa ho yie etino ono ano epre bosia ejeje enkrofo kakra o sese na so ntwam kura ne se ono a misika $5 million SS enkrofo se MPP abano senkaye asandefo abayampa ena asandefo so enti ena ye ne yeto abama ano a nanka obeyen se biebru obebu ekwase asa obema ye nya ye enka obema sebe hospital no a ye de ekomu ye behwe ya me nya yaresa no obehwe amana bubu agu na sika wo so de kore interchange so ame no na sika no wode ye konfo no chi ye no sisi ankenye enam kwase ebu a wo mpese ebu ye enti no ane wo mfese se biebu asanteman anase asanfo ye gimi runabout o na pokuare ne statue to so ya dead ya bebu statue na to agu afa so me runabout ho na isi ada ne future enti akufo ado obaba ye ne ana o kira ana de kire chese ye peye sisi yen se da bi se biebru ya dwoni sura
nanso sese no yɛda nananom ase yɛda sant ekumaseman ase yɛda santaman ase na yɛdi sikadwa nso ase sɛ sikadwa ayi mpaepa na wɔde ama sese esu ne awerɛhoɔ yare dɔm ɛkɔm ne aniberɛ a ahyɛ yɛma Kumasi ase no yɛyi afiri hɔ. Na uti nsɛm a ɔmode tu dwa ɔma saa astate bobɔ nneɛma no baako na kyerɛ sɛ nneɛma nkɔyɛ no nyinaa ɔmode ɔmani ɛna ɛhwɛ MPP ne MPP aban madwene ho saa mehu video yi nneɛma hyɛ no dabi how ɛba ne sɛ like what really went wrong ɛnyɛ na wote mu sɛ abufuo a ɛhyɛ asanteman bi mu a ɔman pia nkɔto aba no nananom nyinaa so ahu bi nananom nyinaa so bi hyɛ ɔmu ɛne die kwan so nneɛma hye papa abusua asɛm wɔ di emu ɔwɛm papa asɛm no metee no nneɛma hye kaa na wei asɛm wɔ di emu ɔwɛm na metoa so a yɛwura de nsɛm bi to dwa ɛberɛ a wɔhyia last meeting no sɛ meka sɛ nsɛm no napɔ so deɛ ho yi a wɔsɛ yɛfa no na yɛn nuanom ketewa sua adeɛ na yɛn nso yɛtumi a yɛreba no yɛn nso yɛtumi sua adeɛ no ɛno saa nsɛm no na mepɛ sɛ meyiyi ne yɛde bi yɛ adesua adeɛ yes na yɛwura de nsɛm bi to dwa sɛ ahemfo no bi wɔ hɔnom a ɔmabobɔ nkonnwa yes ato wɔn nkonnwa no ho a ɔmo nim asekyerɛ ɔmo nim baabi pokura efiri a wakyerɛkyerɛ mu sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔnom a obi te sɛ akyɛmpem wabɔ akyɛmpem ato n'akonnwa ho ba onim akyɛmpem n'asekyerɛ onim baabi kura efiri nso wabɔ bi nti ɔkyerɛ mu sɛ wɔsɛ organizing workshop na wɔde kyerɛkyerɛ nananom bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɔ akonnwa bi a ɛnyɛ sɛ bi ɔfiti a na ɔbɔ akonnwa bi ato akonnwa ho kɛkɛ na sɛ bi a wobɛtee me nsua sɛ yɛwɔ ɔhene bi sɛ sanahene ne apagyahene ne saa nneɛma no na wo nso wakɔbɔ bi ato akonnwa ho because ɛyɛ wo de na ɔkyerɛ nsɛm mu yɛntie no Kunyani do hon mo na ma bu kunyani bi sa pepe de keke yom se sana no obobi yom o sana wa bono se be brawo openso a okuta sika niske kutu asebe sana wo de hono wo so ko sana foto ru obi yo sesebe anan bi ko bo achempem yo sesebe abrawo penso pa ye na sebe pani odi o pa ko du fie na de sebe pani ye no na papa ba na ba so se me mo chema pim na de awem na de o ye no asomede sebe onu kwa o ye ma no yo sebe pa ya echemfo kura ko ho no na do benu mu pedi sem na ye pam wo o se be chere ni we o we anu a opetomu wo na so papa se be di man se ba we anu ti no we anu a opem se o de kro ana no so o ka a che opem de ba ko pe e no na sa te ne se be o ye o se afifi akonwa o se na se kwa me abra o se de adon se hene sebe bravo do ye ko du so group otu am se ba ye na sebe ye dwa toa e pa de chew e ba ja che so ja che dia be piritirim se ba ye do te ne se me piritirim aye dia
Someone also Bema. Some would have this year when I saw Bema there. What this year, Crowd Making and be a Macu and Mobile. Young. Or several pretty team. Or so I say, bra. Aha. But now they are pretty more Bahunya. And that's a pin. I'm not born or pretty team. I'm not boy. Or sister, the woman will be a biatu, Rabaco. What's that say? Sitting in a near picture, was in our Saturday, you're very clean now among this. So now I feel Simon Sabira. I know as soon as is okay. I was many as soon as any day. We check it out. We check it out. Yo. Many years I say, many years ago, quite free. So many years ago, quite free. As I say, what should say, Nananum be Bonkunya. Omuntiasi, but a wabo. Omuntiasi, but said you were church, so much the tear in Kunya way, what in Kunya. Amen, it is so sad to answer per se. O your workshop, no church, na a kama, sad paper, and it's it. Now, Elizato, Eden send me to Japati, any Japan radio, or can send me. Now, more social media, or more try to create chaos. Any confusion about no. If you understand, Nanano may was sentiment. Abe openly supports Mahama. Oh, you may be our Yama. You wouldn't say it was said, it was said, it's me, Emma Sani, may be at social media. You may be creating confusion near the Nanano be to about Domane, Bono region areas, Nibiaka. Now, in some no ever told you, what's all your children are going to Ashanti Businessmen Association for no mutual sika say young campaigning infantry the New Patriotic Party. Now, party na your man kasadia no. Party ni ba power no. Omo chi omo makwa hiem. Party ni chesi omo. Party be so mu go madwuma. Woni masantifo sikafo no mo sha ase pese MPP co position because omo say NDC wo no mo to omo since omo abayaba. Woni masantifo no mo buafu the New Patriotic Party oman to aba. Woni masantefo a omokoye ekoto aba editia NPP. Erikeje jajimie no. Erikeje jajimie no. Obi a woni me bia ka chense me sana pe wonya jimie no. Sie me ka asema kire ye wa akwa bi a oso no so fritachi man. Oka history. Jimi bia no osora na ohye ne ho kan. Kwase aba bi sa no. Osori ano ma beke kan kwase asem ni jimisem hwe yeti kuro we mu aburufo omoni asantifo ni problem aburufo ni asantifo ni problem ya ware omo ye ni omo na tifie ye ni omo na ko school ye ni omo didwa ye bibia opomo mo buade wo Ghana hapa ya aburufo enti emra ni enyini nyina no ye ma mo ka kire se unya bunu ni ba ware no because omo buade na edin so bu se bunu ni bia na no se odidi obi atem nanso na doma hene estates ne sa nyemo me pese me cassette yan because we jai because enos any 3 days be free blogger bu US catch say Charlie na doma hene onye sa nyemo ne biomti menua munya na wonye the festival no mu ma mu onye sa. Our biggest problem in this country and bribery and corruption and hypocrisy, dishonesty and lies. Na doma hene starting ne sa nyema we na me sura na me bo video ni bi wa oso kan history na efe afi hu ya ne so wate asim eni kwa so tumfo so sino hini bia wo Ghana ha eni kwa so tumfo so presidential jet otumfo di ni kura me problem wo ho ese mwan fufuo ni bi ni ya hwe ni ebetima Ghana constitution sesa no afi papa sori a wo attack Asante for left right center ana Asante for ni bi sori wo kuro we mu ana papa na because of the wicked and selfish objectives inti otimi wurawura mu a convince abunufo ni bi o madwene mo ha ebeji na doma he nechi. Listen to this. Mami kan asem nkyerɛw ana afi edidi atem ne kasa basa ekoso social media ne so. Erikeje
enye abunofo ne asantefo ntukwa bi ena enye nana obribu ahen a o MPP ni a okogina asantefo achi bia ene ma MPP elusu ye jajimie no munya jimie no muna mumma adwuma no ye den muna mumma adwuma no ye den ma NDC no. So you are telling us say next time you kotoa ba asantefo nyina ansori no mo kotoa ba ne ma MPP ana na abunofo no na abunu region na wofiri no omu nyina nso nto aba ma NDC na mo ye sen wo ho hwe me pacho producer fatu so bo se bunu region na bebi ono no firi no the whole Ghana opo mo do so a omo to so number 8 or 7 fatu so man no hwa de yes and then that so no the whole Ghana opo mo a omo to so number 9 or 10 and the wo meboa number 9 or 10 enti Erika J sa wo bana obekeka sankwase asem wi so wo bana obekeka sa jimi sem ni akobi o hye batakra na wo kan na wo kola na ya na wo hye batakra wo kan na wo so ye historia no wo busu ni ben your entire generation wo busu ni ben enye social media na ayefo a wo busu ni ben na nyoko te pen ene na no obribwan lawyer obribwan ye could be a vibrant and vision oriented, one of the most intelligent politicians I've ever seen. And you bring one. And more bring one cannot because of Ribuna. The whole Ghana was angry, and yet Domain in Ibia. And yet Bunia Santifoi should be a Jimmy, Kwasia, Erika J. No two for none picture, a double paper no so. I don't know what Jimmy saw. Mumbai Tumania did too much. No be so sorry no ho kan batakari ni o se make history na doma hene eni asantefo no issue no man hands up ni eni ma MPP lose up no region. So you are telling us say next time you kotoa ba ye nyina ye nsori waka ye kotoa ba na ma MPP because something bu masemana munya jimie ni nkwasasem no na the whole Ghana obi adwa first time Ghana bakose. Yes, Eliza to the Kuti. No, see, Jimmy, be on my own. Remember, social media, be cancel me, agree with our thing, Kasaka, anyhow, just because I told about it, no fee say, yeah, very rough. They are told about you, and your man was come out to no person would try them, sign him. I'm more here, more from, from a busha. I dear me, my junior, even be say, and I'm not saying we, you want me to say, so, comment section, oh, dear. Wait till you are going to, Medasi, Macron.